Ebusuafo aye critical kyerɛ si asam no ani ayenyan eye yenua baabi a wapia bam dendenden ede yewura Otumfour nana osetutu opem so kyerɛ sɛ ɔte kokɔ so ntam kɛseɛ ebo Priscilla Atta dua kyerɛ sɛ wɔse sɛ eye Priscilla a dodo na anim sɛ yɛfrɛ no Odo Bronii wɔde ya maame akɔso asɛ wa picture akɔhye baabi a wode mientie no asam nani ayenyan Odo Bronii ase what the ebufuo na what the kasa untio me fe bufuo me se asem ya ba ne ye pe no kure ye pese no kure ento na akwa mu pepepe enti se Odo Bronii nim se that the room ba nwale no en wose ya wale na ene ye kantam kase egu no so me ka te kantam kase ye wo se tutu tam kase ene na tumi wom because wo mo hu se ma me ne nkasa Sesian ya se manhia mu pie ba na mo chese mu be issue disclaimer because entam kese no ya se enkofo edidi agro media so chese obiebie na no ayeka Otumfour ntam kese obiebie na no ayeka Otumfour ntam kese Odo Bronii we de blow na obey wo se wunim sada de lumba wa anware na wo gi ahinu so oware wa o kan na na osetutu ntam kese e de agu so enti mu gugu ma me no so enti e de kwa appeal course kura o mbetinya sa ya federal face federal aya asa mo mbetinya sa ko twetwe scan asa na yesa bin kwase asem ba ya kantam kase gu ne so dia e ya adwuma enti nya ko ye mesi ma wo mo record so record ma me so Odo Bronii sada de rumba wale and also wale wa ye me kan you rantam kase gu to say or so agrade nyensi wa pampam sama ye rantam kase shoku kase nto wa brabom ya die ne adu nto wa brabo so Odo Bronii sa asem ya aba so se wodi asem no prosunsun famodi mami akoso asa 190 wa fa ni picture dia ko adro so manam so comfort so wa fa mami akoso abempom picture so na ntia me kan you rantam kase se ya die ne adu nto wa brabo so tam kase nto wa brabo so ada why na dropping no ya drop no che so ma hu so di ensem hu no ode ya na osetutu entam kese edi che se ode ya concert into ma drop no every page ne so Odo Bronii mampa ebomnya din na esi eniema nkofo eye gu tiri so no eniema nkofo che se omudu din eye no eni enyan obi abusua mu nsem makwa akwaji aboso ena yewura osetutu ntam kese edan baabi mudidi agoro ewo media iso yasra ma manhyiafo momla na ma use chese mu issue disclaimer se emo obi afa saade no eni agoro biem because say obiebie na no oka entam kese obiebie na no oka na na osetutu opim so entam kese asembeni oh debi